Marko Asempa Timiensa. Na okoshia da mu bio. Na onipa bi wo ho a ne nsa awuo. Na wote ne se obesa no yade homeda na wakototo nano. Na wosi onipa a ne nsa awuo ne se sori gira mfimfi. Na wosi won se awo ho kwan se woyo papa na abone homeda. Se woje obi nkwa anaase woku no. Na woye kom. Na wode abufuo hwe won hyiae. Na wakoma dininti eye no ya. Na wosi onipa no se tene wonsa. Na wotene na ne nsa ne san yeyie. Na Felisifo ni firi adi no ntemo a woni Herodifo kotu ne ho agina se di obeku no. Na Yesu ne nasuafo no twen won ho kompoa no. Na nipakuo pi firi Galilea di nachi. Na wona wo firi Judea ni Jerusalem ni Idumia ni Jordan agya ni wona wo Wotilo ni Sidon fam. Nipakuo pi a woti niema a woyo ye ne ba ne nkyɛn. Na wosi nasuafo ne se nkrɔfokuo no nti kodo ketewa bi ntwɛn no na wankyere ne so. Na wose nipa pi yade nti wone a woyale yale nyina ba kyere ne so se obesoso ne mu. Na honhomfin so hu no a wohwehwe ase nanim na wotia mu se wonne Nyankopɔn ba. Na obra ne keti se wonyi nadi. Na okɔ pepo so. Na ofrɛ wone a wono ara pɛ. Na woba ne nkyɛn. Na woyi won mu dumienu se wonka ne ho na onsoma won asenka. Na wanya ahonhommɔne tuo so tumi. Na woyi dumienu no. Na oto Simon edini Petro. Sebedio ba Yakubu ene ne nua Yohane. Na oto wondin Bonages. Ase ne apra na ama. Ni Andrea, ni Filipo, ni Betriomio, ni Matthew, ni Toma, ni Alfeo ba Yakubu, ni Tadio, ni Kanani Simon, ni Juda Iscariot a oyi no maaye no. Na obafie na nkrɔfokuo behia bio a enti wantumi anidimpo. Na ne ho nipa tie no ofiri ba sɛ obetwe nakɔ efiri sɛ wɔka sɛ nitri mu ka no. Na atwerɛfo a ofiri Jerusalem baaye no ka sɛ ɔwɔ Beelzebub na ahohomɔne pani so na ɔnam tu ahohomɔne. Na ɔfrɛ wɔn baa ne nkyɛn no ɔkasa kyerɛ wɔn bebuo mu sɛ ɛbɛyɛ den na Satan betumi atu Satan. Na sa ahenia bi ne ne ho di asi a ahenia no ntimi nyina. Na sa efie bi ne ne ho di asi a efie no ntimi nyina. Na sa Satan sɔre ɔno ane so na ɔne ne ho di asi a ɔrentumi nyina. Na wie no obi ntumi nkɔ hoɔdenfo fie ɛnkɔfom n'adeɛ. Gye sɛ wɔkyekyere ɔhoɔdenfo no kane ansa na wafom ne fie nɔɔma. Nokora mesɛ mo sɛ wɔde nipa ma bɔne ne abususɛm a wɔbɛka nyinaa bɛfiri wɔn. Na deɛ wɔbɛka abususɛm atia honhom kronkron no deɛ ɔrenya fafiri da. Na daa afɔbuo da ne so. Efiri sɛ wɔka sɛ ɔwɔ honhomfi. ɛna ne nuanom begina afikyire suma kɔ ne nkyɛn kɔfrɛ no. Na nkrɔfokuo tete ne ho. Na ɔse wɔn sɛ hwɛ wo na ne wo nuanom hwehwɛ wo afikyire. Na obua wɔn sɛ hwanom ne me na ne me nuanom. Na otwa n'ani hwɛ wɔn a wɔtete ne ho no hyiaeɛ no. Ɔka sɛ hwɛ me na ne me nuanom ni. Na obiara ɔbɛyɛ deɛ Onyankopɔn pɛ no ɔno ara ne me nuabarima ne me nuabaa ne me na.